Ago. Mema wako abadeba Tete obi ka dwumadi so. Me den Gyegyiregye. Me ne wo Rebecca kan nhoma bi a watu din se. Wo Gyegyiregye. Nanso ansa na ye be fi ase no. Muma me fa aseda kese ima Bureau of Ghana Languages. Se won ama me ho kwan se menkenkan won nhoma bi. Bureau of Ghana Languages ye adwuma ko bi a won na wotintim nhoma a wachire won wo Ghana kasa horo no mu. Nti aseda kese nkoma won. Efei meda cdfi.net ase. Se won aboa me ma me di dwumadi rebrɛ. cdfi.net e ya abɛɛfo bia bi a wodi gwa wo ho. Se wo pese wodi gwa na so wonni sika a wode bɛkɔ akɔgye edan a twa de kodi a wo pese wo ton no infonini na fa kɔto cdfi.net. Nkrɔfo bɛkɔ akɔhwɛ na won afrɛ wo atɔ nema no. Yo medamo ase. Muma yemfi ase. Ehuma yi JN Owusu na wɔkyerɛ woye. Ɔkyerɛ no afe apem aha nkron ediokron ebien 1992 mu. Muma yentie mu nsɛm. Junior se nye kro bi a ɛso. Nanso ɛyɛ Tete kro. Ahantan ko kɛse a esi achimfo ne asantefo ntem da bi hɔ no. Ena ɛma achimfo bi tu fi asuo ho kɔtena abrem ho. Wɔne a anka Akuapem fote no. Nipa bi ne nana Obenyaw afutu a na odi achimfo no bi anim no de wonti hwi mu kɔtena abipo bi so ɛwɔ brim atifi. Esane nsu a na ɛho yɛ den ma wɔn nti wɔsan tu fi saa bipo yi so kɔtena odwen dua kɛse bi ase ɛwɔ asubontin bi ho na wɔfrɛ saa kro yi Gyegyiregye. Mepacha wo rehwɛ me na wo hwɛ fi Gyegyiregye a ye chiachia mu nyinaa. Saa bere yi de nana pobi panyin na odi won anim. Gyegyiregye adan nsi ahe. Adan beye ediowotwe a ewo ho no. Emu ebien pɛ na waka ho. Nia aka no nyinaa ho ye wurekyire. Nsunsan atwitwa adan no bebre ase. Ma dodo no ara hoho soro. Adan no nyinaa bobɔ ho pa ara. Na monka dodo a ɛwɔ hɔ no ma intro no mu fa ye fana. Titiru asuso brim. Kanchin biara a ɛbɔ ofi biara so are nkanare. Ko na impuma no mu fa kɛse no ara ebubu. Na ewifu inti wa brambram echi. Gyegyiregye fo a morehwɛ me. So saa na mukro no da sote. Ana sesei de nneɛma sesa. Muma yɛnti mo nka mo nkyerɛ mo adwen wɔ adwene kyerɛ bia hɔ. Ɛyɛ comment section hɔ yɛ pɛsɛ yehu. So Gyegyiregye saa na eguso te. Ana sesei de ɛhɔ asesa. Yo yɛnto aso. Tete baaselfo a wɔde enyamesɛm ba a ɔman yi mo no de bi kɔ Gyegyiregye enso. Ayɛ saa ma erikameye ayɛ sɛ Gyegyiregye ni biara yɛ okristoni. Suku enso kɔ hɔ enyenɛ. Nanso epi mango esia pe. Mango esia class 6. Se obi wie mango esia na opese oto aso a. Je se otutu so kɔ baabi foforo te se ebi abegro enum ekropon ana abetifi. Ekame aye se Gyegyiregye ni biara nim akenkan. Edu kwasida a obiara kita ni dwom nhoma kɔ asɔre. Merwane nkwakora nyinaa de hwei ahoro hyehyɛ won aniwa ikan nhoma tunyom nso fi dwom nhoma mu. Nia ebedu kwasida a wankɔ asɔre no na jama oyare ntia. Na ano kwasida de abena danso antumi ankɔ asɔre. Abena ye mfi aduonu eson ba. Ofi asona abusua mu wɔ Gyegyiregye hɔ. Asona abusua ne adehye a ɛwɔ Gyegyiregye. Enti se egwato ase a wotumi de abena di Gyegyiregye hima. Oye obia a ne ho twa na ne ho ye fɛ. Oye atea a owo ne so ne honam. Odu aware so pɛ na Kwame bekoe ware no. Kwame enso fi Gyegyiregye hɔ arabi. Oko suku kodu mango esia. Na esane ohia a ewo ni fi inti wantumi anto aso bio. Ohun no saa pɛ na ɔma ne nkrante so dodo koko mfu ahoro pii.
Abena enso de nsiye boa ne kunu yi adwumaye. Anopetutu na wode won ho aka hwesu. Wakɔhyɛ afum ye adwuma kodu anwumre fom ansa na wabafie. Edu bre a koko no repempen so pɛ na akate bedru afu no nyinaa. Ɛyɛ saa ma mfu no mu biara anye afu pa biara bio. Memene da bi adwumaden a abena kɔyɛ inti adeche kwasida no wantumi ankɔ asɔre. Anopa na ɔsan ne ti huru mu kama na ɔsrɛ na adamfowa ama nsonowa sɛ ɛyɛ a ɔmɛbɔ ne ti no ma no. Ama nsonowa nso fidwene ase hɔ ara. Ɔne de owie sukuu pɛ na ɔne kwabena nimako hyɛ wɔn ho ware. Esane sɛ na nimako nso akɔ sukuu awie inti wɔde wɔn ti bɔ mu kɔɔ baabi adwumaye. Wɔkɔhyɛ mu akyɛ yiye inti ama nsonowa afu mu bae no na ɛyɛ anigyesɛm. Ɔdɔ mu akyɛ inti ne ntamefra ne sɛnea wayɛ ne ti afa no asesa koraa. Ne ti a wakyeche no fɛ inti na abena danso a asrɛ no sɛ ɔnyɛ ne de ne saa bi ma no. Danso ati no mu woi pɛ na ɔfa ekongwa ne afe kɔtena agyedua ase sɛ ɔretwɛn ama. Ama poe pɛ na obisa abena sɛ na wuhu den na wonko te ha kasa yi. Abena ma ne ti so gu ahome na obuae se mede edu saa bri a na me ho mmae me koraa. Okom awaw ne asuso a edi afra. Ama tewu gyinae na ɔno nso de sɔw su se mo ha de osu no tɔdodo. Nkran de osu no ma yɛn kwan kakra. Na anu ansi koraa na danso nso buae se kita wo nsa mu de sɛ me hu no ara nen. Kita wo nsa July. Kita wo nsa mu de sɛ me hu no ara nen. Saa bri yi mu de wanhwɛ yie a obi ade impo na wobɛkɔ akɔfa ama enimguase ato wo. Na nsane ne akosua donkɔ ankowia banche ama wankyere no. Pɛni bɛhwɛ akosua donkɔ ti a wode banche a owia no ayere so na mofra etu di na akiri huru no ɛyɛ serew kwa. Akosua donkɔ ben. Nti wunnim akosua donkɔ. Eyi de ɛyɛ niwu na mmoso koraa. Ama botwe ba akosua donkɔ wunnim no. Inti na mpanyifu se wutu kwan a kɔwu krom no. Ɛbɛyɛ mfidu nan a wudɔ mu. Wompɛ sɛ wo ba fie koraa. Inti wugye di sɛ woyɛ saa eye. Ama fa afe a ɛda abena nan so no fi ase pae abena ti no mu abien. Ogusuri pae no na obuae sɛ eyi mpo asɛm na ɛde me nam na nka merebɛyɛ den. Me hu titi me mpo. Asɛm a mede bae no si pɛ na masan abu ato ho. Junior se abonten so ha para de merentumi ntena bio. Saa asɛm a nsono wakan no yɛ danso angonwa ne ahometew. Na otia mu se ɛsɛ wara na wode wo kuro na sɛ wokɔ na wore mat na hwai. Nea me de minim ne sɛ wo si achi nya wo de a ɛhɔ ara na wotafro. Wo kuro mu nya wo de na efe ye hefa bio. Ofie de edifie. Nsono wasi ne ne asibuae se woti fie na ɛhɔ nye da enya bonten na wufi. Me nso nea minim ne sɛ wote faako a wote wade so. So wone hina na ɛyɛ adwene. So wuti fie na ɛhɔ nya wo da wokɔso tena hɔ ana wutu bata kyerɛ wadwen wa adwene kyerɛ bia hɔ. Yɛnto aso. Na anu si pɛ ɛna ɔsan tie danso ase me de si wuti ase na menye wuti no ntem. Ɛhɔ ara na danso nso sɔ osu se ɛne sɛ akosua donkɔkora wunhu no no. Jai kasa na me mmɔ wuti no ma wo na ɛnya akosua donkɔ nti na menam. Ɔne de ɛni bue a abayi ɔntei. Nebre yi ne daben a wode kron ayɛ waduan. Nkran no hɔ a anka waakyere no atom dedaw. Nkomɔbɔ no tem din kakra no. Danso asan ma suse. Afi de ɔkɔma bayiye. Nti nkran so sara na ɛte. Nsono waye din kwansi ansa na obuae se. Wuti hayi woyɛ afu a sɛ anka ɔkɔm yi so bɛtew kakra. Nkran de sɛ wukita wusika nkuto a wubedidi. Danso ato aso se
Afi de memia mani atwitwa kakra. Efei de wo se ni aba so ne do na di. Impanyifu se somo ho nya koa. Se efu no yeyie na mekomu a kakra a medi de eremmɔ me. Ensunu wari eti no chichipe na okagu ho fefefe. Ode ahwehwe hye danso a ensa se onhwe nanim nhwe. Ohwe nanim pe na otiam se enede wa mama ya baba. Se wo ha a anka wara na wo bechichimiti amame. Ensunu wa atwe nimu na okachre danso a se onsori na onchichi ono nso de mano. Danso a de ahwehwe no to ho pro ne ho fa afe no hye ne nsem. Saa biri yi nyina na ensunu wa agina ho de ne nsa ebien asisi ne sisi ehwe abontin so gyen. Danso atie no se woretena se atena se na menye no ntem aka kakra na kwa me beko mfi abeso aba. Oba na aduane nsi hope na kokroboti isi hwene hano. Ensunu wa atena ase adanso ade afe ka ni ti pe na ose ama ehwenhwan agiwuti ase afa. Ehwenhwan eye dandruff. Eye afa kokodoma gware mu na ne nyina beko. Eno ara na medi gware medimu. Edru biara ni ho a esen no nanso nipa pii nim. Efe honamani nyarewe kra etumi no. Mewo hoyi eno ara bi na medi gware. Yaoda mebo hwi akohwe mefu no aba. Meba pemesan egware metimu biu na wachichi ama me ansa na wako. Ebedu yaoda na meda so te ha. Adejeu imfa wani ntome so na yaoda re ntome wa ha. Ensunu wa san asawa na ode ne seti ubi ma adanso a. Ode ma no pe na oka ne menewam na oka ise. Efei de akuafo abuso. Inkrowa kase mu nyina akuaye na obiara guso. Ubehwe imfichiri biara na efu dwadwowa bi hye ho. Yehu no saa na obiara ye efu yi bia se anka okomagu. Wodi wani bebo ha yi na wuse woresan akono. Wodi na watwi bi wo ha a anka wobetumi aye efu kakra ansa na wako. Mede hweso chichimiti mame na jai ntoatoa no. Enye efu ye nti na menam. Susu miemu na eye me yawo. Inti miemu nen. Se wodi bi bai. Si wuti ase kakrai na menye no ntem nsori so. Ye no ntem na wo na wuse wukunu ko abeso a aka kakra na waba. Wo jai nkomo no kakra. Danso ade ne nsa ebien gu ni sisi echi twen ni mu na otiem se misisi no reye aba. Kuaye de eye den pa ara. Kuaye de edwuma ben na ene no se. Ekuafo de eye mpo a na woye memobo. Enso enye won a anka obiara rentumi intena ase. Ensuna moaye funu wo ye den ara a wo bedidi. Ahoɔden nyina gina aduan so. Enti esese obiara hwe ekuafo yie. Wo bri won moja eni ye adwuma den fia no pa kopem anwumre senia ebeye a obiara benya aduan adi. Anwonwasem ne se wori ye adwuma saa a wontie won hu ni aduan pa biara. Wode won hu abo afori ama yen pa ara. Nanso eye me se ye hu senia won hu hiafa. Ene impo de eye kakra. Nipa pii ehu se ekuafori ye adwuma pa. Aye saa ma akrachifu bebre eyi won tade aguhore ye ekua. Na se ama saa a anka enye kra. Omanyi mu obiara aye ne ho krachi ni. Nia onko sukuu da kra na waaka ntade aguso. Obroni wewu adaroma. Onko efumu nso obedidi da. Yaw Yaw enkromanom Yaw enkromanom a woni nam dwene ase abonten so yi mihu won a na nea abehye me bo se atini eka amenko a na anka mra bi abase obiara a onko sukuu da no ensese ohye atade jai wonto atoa no na wasem ware dodo
Saa asem ansno Akan no ka danso akasaboa hyemu. Eye kakra no osan yi bai se. Me wo mfuwa bi wo adansu so. Edu efu yeso. Me ye me kunu biara nanso wa no ama me. Edu ofu pebre a me de betu nanim bio se wa no a me ka meja se me jai no aware. Oberima no wafu ama wo a na wuri jai no aware. Eyi di jai kan kra na minya iti. Me na mi se mi jai aware a na mi rijai. Na wo pese wo jai aware a na danso abisa saa pe na ode ne nsa hwe na ata so san sekire na ano. Asemisa no ensi kra na da nsono wa de so se aware jai inti na onam no. Oto aso se me de akoto maase anim se merentumi nware ne ba no bio. Mebusuafo enso mama won aso ate. Sesei meja na meretwen no ebia oche na obeba. Oba pe na me de retu nanim. Wori be jai aware abetena junior se abonten so ha. Endi due ne junior se si jaudi. Ensem a wo bete wora na wo benu wo ho. Ko se na mi jai aware a na junior se ha na merebetena. Onyame mpangu. Nkranga a mi wo yi me wo adwuma a meye. Obosome so a aketua kakra de me nsa beka. Merebetena junior se ha edi dwuma ben. Na aden oberima no aye obone ben. Akwantu mu nsem enye ni nyina na woka. Nanso se dan so obokra oberima no de merenware no bio. Aware bone de na jamasija udi impo na eye. Na wone wokunu awo mabahe. Benu a woko suku wo nkran. Na wujai ukunu yi aware na wanhwe mofra yi a na woreye no den. Osro kra anka ni yonko berima na obekire no osrama wedua so ebro. Jai kasa kra na woreye ama mebu afu. Efu do na wuse wurigina so ejaya ware. Hweso ware ukunu na imfa nkofa efu yeso. Danso anso to ne bo asikire mu se ni kunu no ye oni hafu a ompese oyekua. Oberima a onno wafu de sebi enya adoa imfa so ben na ewo no so. Ni koko ofu a odowe na anwi ne se no. Obisa ebie se enti obetwa abayi akosi ne nkwakorabo mu. Aware a mekoi manwo oba na se efu enso rebebo me aka ho a na mekoi na me bai. Me de ho asem akoto ne wofa yaw ketwa a ogina aware kire no anim. Efu ne de se wa no a mejai no aware ke. Eye enso wa areho se danso Akan se oniba. Eyi ma wo jai kasa kakra. Enso wa gu ahome na Okan se danso a wasemi de eye nwanwampo. Esese mo pe baabi fa. Na eriye saa ama nseme di bone kra. Na anu ensi kra na danso aso so se awo enso wa maasem de je onyame na obedi amame. Na nsan de a mewo no yi ka ho a maatu mamu benum na achene. Oberima bi a mekoto wo no chine na nsan yi wo hwe no a enhwe. Se yi obi na oye mi o, se nso aye mi nkrabia o, ni nyina wo nyame nsem. Se wo hwe se wodi abofra yi ato oprai so na wodi yiwan atwitwa ne nan ne niti ho na wamoya no ntamago mu rekoto no achene a na eye ahometew kwa. Nusu tata won beenu nyina aniwam na woye din. Ensunu wafu mu kan se na obregu se de na asene den. Wasem yi de eye din yiye. Danso atwe ne ntama de anopopa na nim nusu na obuai se oyefo a oreye me de onkoso saara na enye hwe. Wose abofra kro no ara na okosan ba. Odi akosan no saa ara kosi se mitwa awo a se na nia oye me no ani awu. Ensunu wa bisai se enti wuje di se abofra kro no ara na okosan ba. Danso anso kyerɛkyerɛ mu se ne ba a otoso abiesa a owui no wodi yiwan twa n'ani ase ansa na wokokora no.
Oba a otoso anan a owo no na kam kesi bi dane nani ase se nea wotwa nea owui no pe. Ono nso wui no wotwa ne nan ho ansa na wokosie no. Nea otoso anum no na etwa edane nan ho nso saa ara. Ochire mu bio se akosua bronya nso saa ara na wose na eye no. Ni kunu de no fa baabi. Ene ne ba a wo frɛ no fa oboto a okosuku yi. Mi kunu de eyinum nyina gu naso achi. Oni hu asikuma agwa kra. Se orifa baabi ama menya ba akwa hye ma achi a se yanka mefa no saara. Nia metifie dui me de me hu rebeto obarima ba akoso ma ade ayeme. Oba ba akopɛ na mehwehwɛ. Ene sani ewiase aye den yi hena na odwen mpoabo ho. Awosew na wanwo bia wochi obonin saa de danso a meti nye. Esunu wa te wa saa wa hye danso ansem na ono nso ka to su se ende wo mmoa. Ene ne abaso ne se obiara betetew na awo mu. Awo bebre a mofra no boboso no nye. Nanso se awo no bo kra na erekohaw adwene. Danso apɛ se oka bi pɛ na ohun ne kunu se ofi abesoreba. Enti oka kire enso no wa se onye no ntem. Enso no wa ye no ohare so. Owie pɛ na obisa danso ase. Den enti na merima pi de wo kunu achi. Danso a kire mu se merima no nyina rekopɛ awiasa no bi anom. Eyi wo beti na adan atwere wo ho. Ebenum mpotiw no kɔ abe no so kopɛ nsanom wo ho. Wako ho na wakoto se wode nchine ne jenere rensa anka wo ho bedwiri wo. Orekasa no nyina na ensuno wareto no ani ha. Enti na no si pe na ode ne nsa bo ne sirem tia mu se gyaye seisei de asem wodwene ase ha. Eyi wo ware wo nwu bia obrapa ben na obebo ma wo ma asua bi. Mede obarima sa dwam de mempe no aware kraa. Eno ka ho bi mpo na mirijai mi kunu aware no. Orensa se asamnajo. Da biara ni ho a ommo nsa. Aduan a meyesi no ho kraa. Onya eni na ode ahwe. Da biara meto na aduan gu kwa. Eyi ye obra. Nkran so de nsafufu yi bi ni ho papa. Ode ne ho abone mfafu bi ho na mrosa na woguso. Seisei danso adi tware mu se ama mayemfansi hara na wari mu nsem enti se ntama na yahoro ahata yeguso a yerekan ne ohun ye nhu ne ote nso ante wo bete na ye nkomobo yi nam nkrofo afimu nsekufu nkuto na afa kro yi kro a etu wonde wo mia obi de na woka ho asem mede mekusakuse wo mitrim kwame bekoin sese watwitwa ne nsa no bi ma nani repaipai ne ho. Oba na aduan ensi ho a ose aferi. Danso aretoa eyinum nyina no na ensono wa afa duawa bi riyi ne simu. Ofe intesu kesi bi to fem na obue na ano kan se. Wukunu de se obo nsa kra a ohwehwe aduan achi kwan. Medi de onidi sejama owu na orepewu besin kohwe nkran ene kwasi watai musebribi ayesa manafunu imporetiti wegu semenya no aware a owu na orebewu atome so amama yekuna nanso minyini kra na mabefa kuna ye atome ho so danso afa ekonwa a wotena so no kitai otwipini so no wa ho na ono nso de to so se ende ankadue kunaye ade baako a misuro nen ya aboajewa na emu ho omami hu bi ni kunu petu bui ma oye kuna bi a esewani woye ni kunu no ayiwie pe ena wo hye ya aboajewa ma oware ni kunu yi wo faase ene ni hwemu kra aye basa wogusuri di nkomo no ara na wo hu se kwame bekon reba danso atu Amerika koshia no kwame nso na we atwa bi kakra
enti ode abufu bisai se safe no wo he danso asan safe no fi ne ntama ano na otwa ne kunu ho si ofie kwan so ne kunu yi enso di na echi koi ensono wa enso ko ni fi joda anopa na ensono wa neja fi nia okoi ho bai amane ebomu na ensono wa de awarijai no ho asem to nanim otu ne babia yi fupi se onyai ma enka nanso ensono wa ampene nia ekosi ara ne se adechi a eja yi beka ne babia yi ho akọ nkran akosiesie asem no se nso eba awarijai no ara a wobeksan aba dwene ase abegu hyirew yo ye de eti a edikan aba ewie kyerɛwadwen ewo adwene kyerɛbia ho so wone nsono wa eya adwen se onya ni kunu na aware esan se onom nsa dodo wone no enya adwene a kyerɛwadwen one no eya adwene so a kyerɛwadwen medamo aseda se na ye besa ahia